Town boys akɔ akɔ storm school hɔ apirapira na awɔ ne sekan. Ma yɛne agya for this this is the video, very bizarre, terrible one. Yɛne ne papa ɛni nkɔmmɔ na Mr. Nurudeen anɔpɛ mo ama akye mo akɔ aba mmra Akoma FM. Biribi abɔkɔ deɛ? Biribi abɔkɔ. Story a yɛti yɛ very bad. Ɛdeɛ na asi ɛwɔ wo ba ho ɛwɔ Aduman Senior High School? Okay. Nwura enyimrɛ, nwura akyi anadwo bɛyɛ 9:30 yɛkɔbɔ 10 mu na yɛfrɛ me ɛde to m'anim sɛ me ba apira, obi atwitwa me ba sekan wɔ school mu. Nti metu anammɔ kɔ hɔnom. Mekɔɔ na ɛsɛ ɔmo de no akɔ hospital, ɛyɛ Apagya Hospital. Mekɔkɔ kɔduru hɔnom na teachers mmienu ɛna yɛde no ba hɔnom. Nti meduru hɔnom a, na ayɛ sɛ ɔmo ayɛ sɛ ɔmo ntumi nfa no, gye sɛ yɛde no kɔɔ ɔfe nso. Yɛde akyire de no kɔɔ ɔfe nso. Nti atikyafoɔ no deɛ, ɔmo san kɔ a, ɔmo sɛ ɔmo kɔ police ni, ɔno ɔmo atwam akɔ school no. Nti biribi ni a me ne ɔmo nyɛ exchange of number, ɔmo bɛfrɛ me. Nti yɛkɔ ɔfe nso. Ɔfe nso nso yɛtena hɔnom adeɛ kyenyɛ. Later na ɔmo bɛka kyerɛ sɛ ɔmo ntumi, nti yɛmfa no nkɔ Komfo Anokye. Ɔna yɛde no akɔ Komfo Anokye a ɔmo gu so a ɔmo hwɛ no. Nti mote a mea esi no. Na mebo o, wɔn sɛ yɛ dɛn? Ah, na ɔmo se mmerantewa bi a ɔmo wɔ Eduma kurom hɔ no, wɔn na ɛbɔ awura sukuu mu hɔnom a ɛm sɛ ɔmo gyegye student no ɛho atɛdeɛ, ɔmo ho nneɛma. Na ɛm sɛ ɔmo bɛgye me ba no deɛ, ɛne ɔne n'adamfo no nam sama. Ɔmo gye yɛ ma me ma no, ɔmo me ba no die mirika a ɔkɔ no, ɔkɔhyia mmerantewa a yɛadi kan agye ɔmo deɛ. Ɔmo amo afrɛ cadetfoɔ no sɛ mmerantewa bi aba sukuu mu hɔnom a ɔmo di mmɛmɔ nsɛm. Nti ɛma ɔmo nyinaa edi akyire sɛ ɔmo kɔ akɔpɛ na ɔmo agye ɔmo nneɛma. Ɛne sɛ ɔmo kɔɛ a, na mmerantewa no a ɔmo bɛdi sɛ adwuma no de sika yɛ twitwa ne ba no. Nti wo ba no, na ɔyɛ cadet member? Ɔnyɛ cadet member. Ɔyɛ wɔn a wɔn di kan attack wɔn no, anaasɛ na ɔka wɔn a wɔn ne cadetfoɔ no kɔ akɔgye wɔn a boys no agyegye wɔn nneɛma no ho? Wɔno me ba no na yɛ ɔmo a yɛdi kan attack wɔn no kɔfrɛ cadetfoɔ no. Okay, ɛna ɔba no ka ho kɔɔ bi? Me ba no nso so, ɔno nso so then time na yɛagye ne deɛ, nti ohyia ɔmo. Ɛna ɔno nso ka ho sɛ ɛne ɔmo nkɔ na ɔmo nkɔgye ɔmo adeɛ a ɛne sɛ sɛdeɛ no esi no. Oh, nti ɔno nko ara na ɔmo pira no, anaasɛ ɔmo pira obi foforɔ ka? Ɔno nko ara na ɔmo nya epira no. Ɔmo a ɔmo aka ɛm sɛ ɔmo dwane. Cadetfoɔ no ne ɔmo a ɔmo aka no nyinaa, ɔmo nyinaa dwane. Ɔba no ne din de sɛ, na wadi mfie sɛn? Yɛfrɛ no Mudasir, wɔnya 18 years. Ɔkyɛfoɔ mo a mohwɛ Facebook page, bandage ɛna ɛkyekyere akwadaa yi ti, ɛna ɔhwɛ on our Facebook page, a very serious one. Nti for now ne condition wɔ ɛte sɛn ɛwɔ Komfo Anokye? Nsi deɛ, ɛyɛ Nyame ne paa, ne ho yɛ bɛt ne nsa no na yɛnya ho problem kakra. Ɔmo de sekan no, ɔmo ahu sɛ akyekyere ne ti, ɛna hefa biem? Sekan no, ɔmo twa ne ti, ne ti na ɛm sɛ ɔmo twa na ɔde ne nsa, ɔmo di kan twa a, ɔmo san de aka ho na ɔde ne nsa no ɛgye yɛ. Nti wohwɛ ne nsa no a, ne nsa no ne ntini no, biribi a yɛde wɔɔkye no ɛbɔ no, ɛwɔ no mu na atete no. Ei ei, me ho kura adwiri me. The first one no yɛ ne moma so. Ɔmo twa ne ti no aku no, ɔmo ku no ama me na yɛ sɛ mabɛfa funu wɔ sukuu mu. Nti apolisifoɔ no sesɛn sisi a? Ɛno nti police ni nka, atikyafoɔ no na ɛkɔ report. Na mebo wo ankasa wonya follow up with the teacherfoɔ no report no? Dabi, teacherfoɔ no ɛkɔ report yɛ no, that time na afala no condition no, the way a ɛsi teɛ no, mogya no etu no, etu no from ne moma, etu no from ne nsa. Apagyaw no ma ɔmo yɛ yaa sɛ mogya no betwa, ntwa. Yɛde no kɔɔ yɛfrɛ no sɛ ɔfɛn so emergency hɔnom nso so saa na ɔmo yɛɛyɛ mogya no kɔpem anɔpɛ a ɔmo bɛka kyerɛ sɛ yɛmfa no nkɔ Komfo Anokye. That time nya time nka sɛ ɔkɔ akɔyɛ police ɛyi biara. Ana meanwhile nso so ɛɛ ɛɛ teachers no adi kan ama wa mate aseɛ sɛ ɔmo ayɛ police report wɔ kɔ deɛ. Nti ɛnɛ na mebɛkɔ akwadaa no hɔ. Mekɔ akwadaa no hɔ wie a, ansa na makɔ kɔ deɛ na makɔ akɔdi saa police ho. Nti me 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 ne wo kasa yi, hwan na ɛfa ka no wɔ Kɔfo Anɔkye anaasɛ ɔyɛ this treatment yi nyinaa yi? Wo se? Hwan na ɛhwɛ ɛfa ka no, hwan na ɛboa treat akwadaa no te sukuu no aba mu? Ɛka no deɛ ɛyɛ me ara na mefa ka no, obi enu a wafa ka biara. From Apagya, Apagya deɛ me mekɔeɛ no na ɛsɛ 20 cedis pɛ na metuaeɛ. Na me nso deɛ ɛka a ɛwɔ hɔ no nyinaa me na mefaeɛ, yɛbɛbɛduu yɛfrɛ no sɛ Komfo Anokye, ɛka a ɛsɛ sɛ mebɔ biara me ara na mebɔ m'adeɛ, megu so a mebɔ. Obi nni hɔ a ɔfa ka biara. Na adɛn school no eh, saa area hɔ no atutu asɛm wɔ nkwadaa wɔn tumi kɔ ewiawia wɔn saa? Hmm, me deɛ menim. Menim. Wote Aduma kurom hɔ anaa? Dabi, mente Aduma kurom hɔ. Mete, mete Mase. Okay, Mase. Mete mete Mase. Oh, ɛna kyerɛ sɛ wɔn ɔba no wɔgyina sɛn? Me final year no. Oh, final year students. Wɔn gu so a wɔn twerɛ. That is serious. Nti ka mewɔ hɔnom a na nka yɛde funu abrɛ me. Ah. Sɛ akwadaa no a akwadaa no a ɔde no baeɛ no. Ɔ ɔ ɔnie. Ne funu nie. Saa na na nka ɔmo bɛyɛ ama me. Na the do doctors a ɛwɔ Kɔmfo Anɔkye akyerɛ mu sɛ ɛɛ ne wɔn bɛtumi ahwɛ biribiara ma ne nsa no ɛnha na wɔbɛtumi de ahwɛ exams deɛ. Asa saa mmere yi a me ne wo kasa yi akwadaa no nsa no ɛnyɛ adwuma. Ne nsa fingers no ɛnyɛ adwuma. Left side no ɛnyɛ adwuma. Debi nti ne nsa no na ɛwɔ hɔ saa. Asa saa mmere yi a me ne wo kasa yi. Fingers no akwadaa no ntumi mmuvu fingers no. Wode wo nsa ka koraa ɔse ɔnte hwee. Ei ɛnsa adeɛ no wɔn twa yi o. Maame ka kyerɛ sɛ ne ntini no nsa no ntini no atete. Atiefo o join yɛ na wohwɛ adeɛ no wɔ Facebook page a ɛyɛ very serious very very dangerous I see nti akora afei na wo ne police apart from asɛm no si yɛ ɛnɛ yɛ how many days 3 days nie. Ɛnɛ 3 days nie. Wo ne ɛ school mpanimfoɔ no akasa biem. The very first day na opiraeɛ no. Saa da no deɛ me ne wɔn kasaeɛ ara kɔpem adeɛ kyee anɔpa ɛkɔpem anwummerɛ nyina ɛɛ bɛɛ fɔ mu hɔ nyinaa na me ne wɔn kasa. But as time a ɛm sɛ radio station hyɛ aseɛ wɔfrɛ wɔn frɛ me deɛ obi anu a ɔfrɛ me bio. Ɛna mehwɛ metete nsamfoɔ bi sɛ assemblyman no a ɔwɔ kurom hɔnom no ɔno ɔka sɛ nkwadaa no ana apue akɔ abɔntene. Wɔkeka nsɛmfoo sɛ nkwadaa no apue akɔ abɔnten na yɛatwitwa wɔn sekan. Mepakyɛw oo, mede me ba abrɛ wo wɔ sukuu na wose wapue abɔnten. Wapue, wapue abɔnten ama yɛakɔ akɔtwitwa no sekan. Na wotumi bɛka saa asɛm wei kyerɛ me. Yɛde akwadaa no baeɛ no, mo ɛɛ ɛɛ sukuu mu hɔnom mmara wɔ hɔ. Sukuu no ankasa mmra ɛwɔ hɔ. Sukuu no nso yɛafɛnse, security wɔ hɔ. Aside security no, yɛfrɛ no sɛ ɛɛ mo wɔ committee wɔ kurom hɔnom a asa asa ɛɛ assemblyman wo na ɔda committee no ano. Nti saa mmerantewa no a wɔn firi yɛfrɛ no sɛ wɔn wɔ kurom hɔnom a wɔn baa saa yɛfrɛ no sɛ sukuu no hɔnom a wɔn bɛdi saa nyamoa ho nsɛm no, wɔn firi he na ɛbɛyɛɛ saa nyamoa ho nsɛm no? Me mma, me ba no, yɛfrɛ no sɛn, ɛkɔɔ abɔnten hɔnom ma yɛkɔyɛɛ no saa deɛ. Wotie Ghana Koma. Ah, na ɛsɛ assemblyman no, wopɛ sɛ asɛm no, yɛ move asɛm no kɔ baabi a ɛsɛ sɛ yɛkɔ anaa? Because wotumi ka kyerɛ me sɛ, ɛɛ, akwadaa no, na ɔno n'asoɔden ana wɔpue abɔnten na ɔkɔyɛɛ deɛn deɛn na ɛfaa he na ɛkɔsi. Okay, mate, sɛ mede no brɛɛ mo. Sɛ akwadaa no reyɛ biribi na adeɛ no ɛnsɛ ɛmfata anaasɛ ɛnyɛ yie a, deɛn na ɛsɛ sɛ mo sukuu mpanyinfoɔ moyɛ? Na moatumi mo se fence wall no abu. Na fence wall abu a, me na mekɔ akɔyɛ fence wall anaa? Okay. Akora. Fence wall sɛ ebu a, mepakyɛw me na mekɔyɛ me na mɛkɔ akɔyɛ fence wall. Daabi, ɛnyɛ wo a. Meyɛ security wɔ sukuu mu hɔ. Awerɛho, kafra wae. Awurade nka yɛn nyinaa yɛ ho. Mede ase. Abusuafoɔ, ha yɛ Akoma 87.9 FM, Aduman Senior High School, ayerɛwosɛm a asi wɔ hɔ no. But Jabi, obi awin number no anaa? Kofi, for now deɛ, obi anya. Obi anya win. Dabi, obi anya win, but number da so da so. Number no ɛwɔ Facebook page. Ɛdefoɔ ɔfa number no a, I think sɛ obi so wɔn hu ne yie o. Oh.